Me pese yenhwe video yi kakra. Good evening, guys. Monsieur, and the Monsieur Napa. I'm me get me. Me once the cramp for me home. And then buy for this make up them. It's not my call. You can I want me on 25 cities, 25 the money cost, this kind of embassy. Mamma bear 12 minutes here. It's about me. I'm told I'd met her idea, Madame. Me told I didn't. Mekɔ amesi na ne ba na mse maame mpaatwa akɔmmɔ de me ti mesrɛ maame 1,000 miɛnsa e maame mekɔ no gye ni na esi nice this na mekɔ gye ise nka maame te ase a maame kɔ firi nka megye sika akoto nti wa maame te ase na ɔsɔ ne mu yie ɔbɔdam kora na ɛyɛ ɔmaame ka maame te ase a ka me nkɔsrɛ ana sɛ ka papa te ase a ka me nkɔsrɛ. Hmm. Eto da ya na yesi FM but ebi FM o. Ebi FM. Me ye sure so bi be ka se bia ne nkwala abɔ ne semunti. Ba ye kan se bi se akwala no se mu nkusumi na so. Wonya akɔ abo atea akɔka no. So beto na twene ya na. Na sab ne ye me ya. Me ya pa. Sanse bibia ni ho a ewu wiase a ya se kom. Ekom o ya. You can tell from her eyes say she's not lying. Me kwaje 1,000 miensa. Me pa jo ni misa anam no. Enam nkitinkiti bi na woto dokono ya na omo de ka ho no. Ame je me ku na metwie. Eish. Ya. Ya. Na de okama e tom akoma so se o se o ma me te ase ahwe ni yie. So awofo te ase a hwe wo mu yie. Na ye no beko no. Ye de dada afunu. Se akole ne ma me te ase a kemfa ho saving oil kromfo mpo a ko ma me bedidi ama ne bi adi. Obaatan bia se ne banye. Nanso nsuo tɔ na agrada adwape na obaatan bia hwehwɛ ne ba. Kofi won he okodi agoro waba. Kwame won hefa. Sa na tie. Tini yesi akuku ni bia ni wa wokɔ a emedi n'echi. Se nka akole ma me te ase a. Kopon se ne nkwala abɔ ne samu se dien yo. Ke ma me ni bedidi ama ne ba ni bi adi. Oso ma me na papa nyina ewu. Aduru brebia. Ise osra nsa na wedi. Nipa emobo. Nipa emobo. Obi bebusa se na onkoye adwuman. Who even know? Sa akola na ehye n'echi no. Ebi kura be ma bi na taking his advantage. Ene nipa ye beboa wa. Se wa wonim. Emarel. Emarel. Baby obi a nyankopon chechire ne re. I mean chechire ne re. Na onka ne ho. Na ompe somufu bi mfama no. Na eya. Eya pa. Awuzia yentie yenua ben nso asem. Ono nso ede na asie. Eba ne sen. Eye den. Yentie na asem rasisia. Na me ye adwuma bless hotel and pub is located in Konongo. Me ye adwuma na me kra madam we say me nua e ware wa akra enti me je adwuma no me oma me 2 days off me je adwuma na makwa akra for the program and I'll come that very first day
Me when I was me 10 o'clock. 10 o'clock time. I'm not driving my own car. It's transportation car, and I'm in the public car, and I'm in the day, and I'm in the call. Mama do later 10 o'clock. No, but the mom do next day Monday. That was 12 o'clock. I didn't go home. I came straight to the work, and I'm age man. Me by Monday. Me no one can suffer if I apologize because I disobey your rules. And I also want me. You dragged me out. The work was with accommodation. And they jam Mrs. Sam and Nema. And my salary too, you didn't give me. What you made one my salary? It's people me I'm not because I say the salary they have to take. So I should go back for my money. Me call Thursday, me call a boss, next me Friday, and now me no more kasa. Ah, me call no mommy 2,000, 2K. That was my 2 months or 3 months salary. Oh dear mommy. It's more than me saying now, concert do my baby job do my uniform, be mommy the uniform age again. And I can't have one particular uniform, no cry the day sikapamu you. So I didn't know this was the dress that you are talking about. At Areno, so my real way, this woman have drive from the workplace to come to my house just to beat me. Just to beat me because of what? My car trying to say at Areno, my real, and also OJ, and I'm saying my palm for bro. You came to beat me in my own house. I say, I can't try me say, I should leave this place because of what? I should leave Konongo because of what? Da bia me ka se omo biebie nnwuma. Ebi tiri mu odin. Ebi tiri mu odin. And these people are the reason why I thought that Emma sorry kwenye nkofo bi akono because unkom no na oye elder, oye catechist. Ebi kura na oye junior pastor. Ana okita di brekesie bi. Ewa asori no. Ebi kura ma eku panyi. Uti akwala ya asemi a woken ya. Even though yetie nsuo de yintie edua de. Nanso for saying 3 months salary 2,000 as oba. Awusia girls need that to be dia ya amumi nsusu nka. Ya amumi nsusu nka because 3 months 2,000. Tibuso mi bia is saying. Or the same bon na better part. Na or the same didi. Or the same se bia or high dan or the bia tua ne bills near the ade. Enu nti kia ne ken. Also wanted the homa bema. Enema bi say na ya na ma yetu kwan ha. Na akote ehwo abrabo sede omusi be dwen nipa ho, dwen kwala ho a na ama yebo wono mabaso. So no. Ghana hankwa na awododo e problem. Obi akwate na abrochire. Na dwene nyina so oni ni kunu wo be 5. Oja be ma no na aban na hwe nkwala no. Obi adwen no no. But Ghana ha ube na wododo na mfa ne nkosia because say ya ibibia anye. Areho. Na utimi san fa ka ko ni fie kobo no. No kwasam say bada bia na e ka se oba woni be ma ne na ebu ni yi achia. Na de fa ne se wunu aketo ampu. I know say there are laws governing that work. Ni mu metoda sebe yese yetietia insufin ni asensu panom. Ose mi aminim se mekoye meche. Po acho wentie. Opam no. Tare ni hunti ofaka na akoye ne sebe mpreduasa. Unim se wutimi fa ka ko ni fie enko ano. Eno nko ama wodi fo. Because akola ya mfa nani anto ene sekan bi aba bi ene nko de bo wa na ase bi a wodi jamwa
Sabrin ke bi anko ahwe won kwakwa ana bi anko apra mumie hwe ye na da bia meka se ohia ahokere enye dam so obi ho kere no na wo boa no a sa nipa no wo mo dam en se de nipa na ye no ubetimi abeye sa bi within a twinkle of an eye ti da bia no se unu obi dili obi wu adwumam unu obi tifie unu obi wa asorim ebi asa nipa no eniema nkoyie ma no se de wo ekoyie ma wo no a emfa no so wo ya aboa utwa ho a moja na beba no ebia na utwa no ho a moja beba enke no ane sen na amen uti akode ya asemi ya woke ya wakra wo okwa wo so wache oba wo so wayi nedi otena ase ma me ene wayi medidi a wada ama me kakra wa aka mfama me ose boso me miensa 2000 tu ebeden me nso so mo nkoye sa adwuma no beden let me ja no ho ama be me bi kura won so ne bia 500 cities da kope tiano na ama sa adwuma no ya ye nkwala na kono asisi wo mo ye cause ye adwuma de man nkofo hwe wo mo fie wo mo yere nom wo mo manom na aside that body nke buo mu a enye hwe ebia Mr. Kwabra kese me boni dia na ma sorry kesben ibua papa no wode manipa ohun ase de obesi bia ye wo ama ujai na adwuma no mpo a wo kompo no etoda akatua mai kura mpo na na urefi sa akatua mai ko papa ne nipa dodo hwe mo am kofo ye modwuma eya mumu wo mo ate apebia nya bia ntie na mutirimu ye mude bebre ebia na da ache won so wo bewu ama wo ba kwa akodu obi nsam na de wodi yi obi bai anhwa ne akoye wo ba ne sa times 10 afi wo saman ya na so sunsum gina baabi a wo kra gina baabi a no wo su no odi arewo na refi de odi obi ba wa bra na wote ase oni bi wafaka wakobo no owi asan akọ report kwa enguzire buru hia ni bakwa ho kire ni nti no koye sikani bi ba tinka betua tuka akọ no areho kwan ya fa so a ye treat ye nkwala no kwan ya fa so nkofo bi di nkofo bi fam no wotena se na adwen obusa ho se tini papa na eye no yonku ni pasei akwa abrocha yebu aboa wo odi aboa nam ho a so wo abrochire fa ba na se bo ne fa ka ne hwe ade bada ha ebo nipa bono no odi na to baabi no ne na esene no ne yenye ne yedi ye nipa okuro we mu ne yense ne de emfata asema enye si yedidi nipa ne yedidi no de entia unika pre ehian o kasa wa no nurudwum o papa ni classmate o maami ni classmate wa wo fokra san wudi a ene na chese ayeka onyankopon twedi ampon kwa me basa yi adom da bia me kase sebi mpreduasa ye nyina ye ntimi nye yiye mumu de nanso nkie mu bidie bedie ne de be hye ye nko gina obi so se me pa atwo wa ma me bia me bu adade konfa nom yen na eya so mekonim